Omayimu a kasaba ko a etai edi dwuma na dodo no a eka se eye mrasebe fie se ba bibia ye dwumade koso no eye brofo na eno na ekuo ba ko esusu se brofo no eye yusi akwan bi wo hon ma nanko wasem kapa na so akoye brofo ntiri na mane nsemi na kane yemu wontumi enka ne se de nkono na kan kasa anane krom kasa ka obeka no eno na Asante Professionals Club wo modia de se etum sinkebe ya mpanyifo mi ekwamu na ba bibia dwumade koso emfa wo ne ba bi ko no nipa ne betumi aka ne krom kasa wo mo makwan na sade panonka Asanteman adehye nkabom ko ofre se Asante Professionals e de ato Ghana adehye nyina anim se won ma abusuakuo nkasaye ahodo a ewo omai mu eho ehia won pa ewo mo nkomodie mu ogidi se no ne kasaye de etete ye ho ase wo dwumadi a wato din ese opemso lecture series de toso makomako enwotwe ase ena opanyina wono atua koi ano owura Isaac Kofi antwi e de to Adom kase anim se ye draw attention say look say yanti bibiasia yentumi nka bi entumi ya start use ye local dialects na betumi a ni ankofo ya ayeye China dem fan say wa buchire East Africa ha ya so uko Kenya uko Uganda uko Malawi ni nyarina Swahili umati mu wate e de kata ebeto aso akoma mpanimfo education ministry NCC nka yama Ghana dodo na adwene ho agye atum say ye dodo na agye tuma parliament o executive o omumpo eso mi introduce wo dwumadie krona ase no Adom kase ene ankane mrahye chiamehene abede kira udikan owura Joseph Osewusu adodo na friend say Joe Wise edi nkomo mo no so edi tudwa say amanya omaye nyoma kese a yedidi wo machi yedidi wo na se nyina omdom krom kasa de se bibia mebo a China obia kan krom kasa oga obekasa kro ni nyina kakasa baako enso mo kakasa baako nemo omuma mpani baako tena se no se kasa bia obia ka bia yafa ye krom kasa we eno na ye national language education records nyina trese se ye pekasa ye Ghana man kasa ya kan kasa in politics nti enyanko godro nyinam nanso ye de yetiri ye wakankasa yeti mumma ye develop no ye pagya no ye mfantene ne ye ho